Order for Memoaka Bado by emergencyghanamovementtv so na mami bi kana asemo ni nyina ne so no akra mami na mu na ni afra se bio misrem kasa na ni afra ne mba nso a ontimi nkasa ba konso yase autism otutu ni tinhwi every order for de ne ba ya mami eni na busuafo ne manyina se bio na busuanka ne mani nyina no yare atie simu de ne ko bae yenkonko tie story na ni ye ba nso a ni ensuo de bi atu enfudi okoye nti ama enema we abanafsin yenkohwe video no na ye meche ya adwene ewa echi oho te sai nyame ado ya frau sai mewura pa che frem tawia die tawia comfort tawia pa cha oba akoni ufiri he na ba ha mi firi sunkwa akurase se akurase ni ba bia kroketuam yan kane kurase ana ufiri sunkwa no o san te ano da kurase esenye sunkwa kura kuro ene ya oti akire oti akire kura enye sunkwa fie enti sunkwa no na kurase ya wa kane kura idi en kane sa na wo na kura no ye frɛ ho sai ye frɛ wa ampedwe ekuro ni din de ampedwe kroni din de ampedwe ani asamo amuti wanyina munye dwe ko krona ankasa ampedwe enti ukoye dwe de a wanya azam ukroni mu ampedwe brono pepa ya asi o ampedwe no pepa ya asi nso bi wo ho brono ho ye fe na ampedwe ebi nso pepa ya asi pepa asi okay ahanso ampedwe ahanso wo ho obo ase da ahanso yo de ana wo ho ayo eni ahanso radio free ampedwe ye sunkwa kura oba akone asembe na de wa ba yenim ha awie kire wasemu na menti pacho asema de me ba na awie ni se me ne papa ishi awade ewo me wie school 1990 imu na me ishi awale nti me ne wo ye ba panyin no 1993 akora ne yale ni je friend Rama me ba panyin no won kasa etini ya de ne ba onya 4 years na de ne ba gi pole me anam de ne ba tom de mfidie hwe na suma no mo se menyemo no yade ko kata na kasa na kwanti no onya 7 years na on kasa yemfa ne mra aban be hwe ni free etom tro do bi se yentomanti me ko na mde krata na koma papa na o to adu no ma no itakora no madura afere onya se na etu kasa ma kofa we ya no akofa no ate kasa ne mu mo no kasa wo se de na obafra ma no wase na okay etu onya 7 years ra me ka chense omo yemfa akola no nko wase yenyana ya ade ne yenhwe ya ade na msesa siyo eti mu ana ono be ji asase bi wo no eti na ya asase na anafe asase no oye koko na wase emwa no eti onso firi asimfusu eti ne brebe nya asase bi wo ama nti yenko ene esa eso aye ho ne ekoye eti ekoye afuo na wa asemanso ba ko susu akrufu ye manso de dua na koko na ayesta na ahoche na de ma me pa afire me nkola no disa me ya adwonwo me ye nwo ansa na nkola no edidi ni school ni ade na de ma me tim ka chense sa na tie dia asase na wa akrofu no hon de na ye sa de awo me mra ho no se da bi onfa me ma ho no am se sa na de ma me pa eho unam fufu kura ho bancha ban kura no fufu no aka se wa ko brumpo na woni nkola na edi e wa sema so pacho eho amehwe de tukona na emu de ma mtimi na ebeka mu ayiba ni kurumo eno wono apo na beka kire me na mde me kwenti ko ye yie no na mse ho makwa akofa me mana ba ti ye ko ye yie no me dem vese branda na besen ko kwera na me fa me man na mja no mana kakra wona mde ye beson ko no na asase na woji ho no sanse no aye me ho ade nti ewe he ba na ekurum so nkwa akura ase ho no nti mafiri asema so ho abetere su akose sa o mani nyina de wo no mo aba sunkwa ekura na so ampedwe ewo no na asase na wo so waje no so no na me ne nkwala no eti ho me de ja me mfa no me kodi oba afekura na nsi ho CBD se de won fan ho timi so me obi a me brefo pa eti afeso a me a me twese kan na ma don fofo no na ma budua no na me man nketwa na menua ba ko so kan me se na modo amfe kura champon ye hia ye betwetwe
ye dua aburu ye na aye no no wow eti ye doa na abema na bubu nua na enkofom ni ahye eti a champo ni jinjan so kra na ye matutua ni ye dua aburu ni ade ye comfort ma me bitu me fo say o se tawia aduane na tete nkwala ti antimi mani abrese o ka se aduane na tete nkwala ntino me de to ma adwum me dua me nke kra na me nya bode na me si so a me de man kwa no di a o mo ha ma adwum na me de sai na to ma adwum na me hwe nkwala Saudi ba afia nto na ba mma me wu votarogin me fra no wa ma nso no onu awu a me ko ja no adwuma ko oba me ka se sa de ntema me wu ya me kra wo bra so me ka nte sa ta na phone yo o se ka me ba o to snap be si o mayi o so nim se wo yale ni ho na me ja no me be si wo yi eti okwa na oba me de me ha me afro sa ku chie mo na o ma da na me nim de ko na me se wo ma me ba fosu o akrofom o se mama me ya adwuma ba be do ma sa na wa wale wo minim papa wa ware wachi wa wale machi abra minim ho hwe me wa dance ni wa se me wa dance ni pa wa wale minim enti wo ma na oba me bisa no no de me no ba na ma oba na frɛ me oba na wa ware no o frɛ me osian ukuru ne yere mi o ne yere na me se ne yere no wa ntimi nya woden eti oba na bisa na sa nya na kure ana ho a me kɔ na konta ho ekura na me se da on na konta so na de ne ba obagia asase na ma no na me se da mpa acho eno ase ni se na oba bi frɛ me ase ukuru ne yere na me kunu awale ho ana na o sa ukuru so awale ales wo yere ho no na me se sa obi aye me ho ade na me sa oba bi so nya na kura me ntwa akiri ti wo ma okona ba o ka me sa e se ro ne me da kura ne ho ba o mfe nwumoduguma nyinsen beba fine na ka sa kire wo ya eti se me pene sa de a oni beda ne ho ba obi yefrim se me pene sa de a se me pese ode ne hu on fa ne hu de on so ne me na me so onyai afi ho sa o ka kire ni se wonyai se wo ne obeda wo betu afiri mu de aha ene onya on so na ne baabi eti wo ma na pu a ode koye eti nkwala ne mia na me hwe nkwala sa nkwala nan mienu ne ka yale ne mia me do sa me hwe nkwala ne sa me de me mfa ho eti de odi yale ne chefe ne Gideon ono ya se ma me wi school ameto aso na me se Gideon ye benya sika bompaye eti na me do afu na koko kakra na wo na me tetene kakra eti ya na konta na ba no se woni de nkwala ne hia no eye wono na konta no nkwala ne hia no se be a me ye afu ne kakra ka me bia ye de be hwe nkwala no enti ati koko ne sa na akola ne be wi school no na me bo sika no na kakra akola so wanya free education ye bia du jama secondary school no ha wono na omo na kwatia no eti me fra ono na papa me bo sika na me fra ono na papa se wo ba no so be ko school ti bra na be ji sika na fa akola no ko na wa na wo ba na wa na wanya usika ono no se koko kakra na wa do no ho no ene na me dudo ho tete bo na me sa do banchifuo menke bode ti me ton ni na me boa no ni edi bi na me boa no ti sika wo boa no nya ye no e na wo frɛ be ma so ono na ye be ma wono ne mani o munti no o me die ni mo no fa akola no nku kasagu we mu etu oba ye no na me ma no 8 million na on 4 million na o de akola no ba kumase ya na mo to akola no provisions na oba ye to oba na me sa dis sika kwa me se ma no say 11 million sin na o je no sa de akola no ko adudama school no on ko tu admission na o so bi ka no de bi ye loro fe na o de koi eti sa kakra aka me de hwe nkwala na sa na be ka afia me na wie no na oba we so on so be ko no no nya free education na me sa fra ono a me ne me to no mani bia na me sa fra ono so omra na me fa kola no ko school e wo man kran so na no so sa ba no fa kola no ko man kran so eti me de me wa wale o mre mfa me ho me bo me bra dada eti mre fo djuma na me ya na mre hwe nkwala no kakra na me ti kuku no kakra eti be ma no wie school no ye ne sei omra na fa no ko ai akra so be ko say school we o ma mo ye o mo say green a dey school no ban so ko this kind na ko bisa why migration enti sa fa na be wie akra no wie school no ye ti koko no akra ko di power adwoso baby honom eti mi so mi nya sika akra nta akra de na akra no oni na dan ko di pare 16 million no mo chemi no to mo chemi akra ne chefa no de be kan me koko sika akra menya ho nti akra de ko be kan na 35 million ana okacha akra so on fa na amfa sika na manti no nipa ko na odi o manim so on fa sika no akra yi said me de 35 million de ma akra no odo kwa sa afi no me chiri me ka chiri no
ana kwatete atoto ni sika bi kwatete atoto ni kwaton 1 million ni kwaton mo sates 30 cities na de beto anwa na de eno amudi wosa wo ma no afra kwala fesika se bla yeti koko pe no fesika bla se ni pa kwaso obaji se obefa o manti we obefa sa didim sa preska kodi hono se akra no wie school koko ri sika na chi ni nyina kodi ni hono me de me fa ho na me wo na me de me do afu kakra eti bosume yinum afra se adodo du me am do koko na si nyina me wie na me sa do me fofo bu nwia ehie me hie me du adbro wi a me ko ebo atras mo fo so pe me wie me nsi afo mo bio ade bubu ogufo me nine etwetwe me mani we akọ me so me kwala susua me ma me ewu papa ewu me ni mo bia me wo fa anka obeboa me so me wo fa no so ewu di asem ni awon me frem ni abako okede sister me sro o se me no nya papa baako de ma baako ni free ese me yale ma bubu ogufom enti kwala susua enti ni ma kwabran fa me mrew na o so dabi me sister mpa chow nkwala susua me sa wo yale ni abaye onu nko an baba baako pe yale ni kan mbiem yale ni ontimi hwe me onu kwa na hwe nkuti mesrew ana no me kan na osiyo mabubu mani afra na ko ba bi kura jesa kwa ndim hye akire ndi mapesu kwa obi nko ma sam fun na me de pebosia na me ko yi ofenso Roma hospital no na omu free me mfa meti ko chef diem 1000 na no me pebosia me baba ya no de me ko na ba he me na meti kam kura me hu se nipa na tim esum ko me ni me nu nyina afra akura de me ko ba de be diempo na dima me na ho me ye ya na ja yesa atra me ko me nuano wo ayi kade yesi me ko chef diem eno som aje ayi 1006 ko feska o he me sa fra me be na ma do banchi kakra o na me se maame ya yesi ya de me ko chef diem o 1006 tu banchi ne o se ma na banchi be so me se ne be ende me wo bi akure hwe banchi kakra ene me da ho a phone bele na ma fa wo sister me di say ya tumo sister me di say ya tumo me say me so mo wadofo sa mboabo no kakra na ja me nu ande me ko kede hospital nso Roma hospital sa o de me ko share machine kasagum no o de me ko share machine o mu wie no mo se me sanko iPhone no o mo hwe ani no eno so ya di mfidie ni ye ya o mo se mani no enye ni yade na entil no ba akwate ana mo di aduro gugugu ani aduro gugugu so santi ahi o mo ye ni bibia enye ye bi na mo se e Awurade ehwa me sister no sa ba fie na mo se a ese me wa sika me medi man me eno an yesa de bi to body enam ni ade sa na be dia me from baba ya no on pekes kam no san fa me koto akura na so ese ono nko so na ti yale ni no on so from se sa mama me hwe mba yale ndia on so be ja okọ wabre am siyo na mamba na o mane me 200 na me ma me nu ekuma ba ko no wo tabre e fra no kwabna na obehia me wo Dr. Mensa to ba na ma fru step so na me to o sister o ya da na fru na me se nyamiu no ma me fru ye o se oh no be fam ne pe praga ne ko yi kruwe so for like ne ko pe ka ne ko no ho me ko me nu no ho tabre ho ansa na chire nyimre o ma ne no do me di we na nyimre no o ye de o de me ti kem na we ne be hia no ba li krum de me ko esa kula ya lini me yale me sane yale ni na ti wo akure nkwa oba na nkwa na kuta yale no onso to wa wontafo ne mana nyamfie mi nsa o papa na so nim enkwala se na ase na age nkwala no se obakwa akohwe ne mana kura me ni yale ni nkwa na beka kuro duo se ba akola na yale ni e na sha dem ni atuntu sister bi kura na wo medu onam de janse me sre no o mana duani wi owi a onti onhine no opie kakra no ye no siyo na ma me be ede me bai nka ti ne papa ne se ese me so me yale ntino o mra ye fa kwara ko ayale phone school bi na we ni nya ho na ja ba na ekuru ye ba pe dan ya otunto no makakra ye nsa be ko ya no na tese nyame adu na sakora ko no ko di ayale phone se school no mtin hwe ba afa bi kura na o mo ma ne mpane ya na nuru na adwumi bie kakra enya ba bia na jama ko fa ma de na me de la betena minje ese 1000 kura de beje proto si fie kura nka me ne yale ni betena mu ye ni bi oba hwe kura se e dan me de ma ayro ho papa sanse ma mi wu no papa wu a obusua sa
won nuampo na na mfiri papa ba ko man ba ko a onim wo haw ene wa babrese me fra papa ya odi ne meba china meba ade chia meba ne de na ko school ono ade ska 2 million man ne ba ne so me papa do to so me se yanko hwe school mo me ma me nua kuma na ko beche ne okwohwe omo se omo de omba jinamo akwala no wanyini saa ne de omo start class 1 na do SS enti se do omo de ko class 1 na se haye de a me na me se haye se be omo hwa akwala no ama na adu ma bie kakra ne asa akwaje ya de no eno na me pese me so me yale metimi hwe no abaye so se kiranko wonu be ma wu se be ma ne be wale na obetimi de ya yale fo mienu akwa wale ase enje yesa me fra pa no mra na ne kina ne nso na anu me de be da amaja moda roma mo fra na ne de watimi abedu na sa na tie se ye ya woti hoyi o wani ho haw papa bi meni no yasinti na ate gwenu hu fita oso ese amoto mi hu obi anim se monim se na tie mo se nipa ne to nim se de wonim tie hu na ni no fita woso mi hu de akura fita akura mi hu ba bia mi hu no tun so ba hu se nipa ne tie na mi hu anim dua se de wosi hu ni se sunsum bi aha se mi ye ne se a mi hu mensa so an ne dodo but mi de yesi a mi hu se 5 and somehow in this adwumaden a wo ba be ye wo sunkwan pedwe ho no eno na abema wo sani how you me ba shani adwuma ense senko ba na eye sa eno na wo ye sa eno na sisi ama wani no yesi ni ntini ni bi ate matuko anyam sintini nyina ate na yede na utumi sore nante nyame hospital me kwa na me jinu na me no na me dakra me ntimi fa me tin ti kone nto ho ya me ya na nse na me be nye ska akra no de me ba doctor tam da so no mama me du na me no kakra na to dam dia to sa kakra bi wa me timi tsena kata so sa na ade achi konna na sesi ye wonhwe be ma no wagya wa na wunya oh me de nensa ma da me na jai kura da o de nensa ma no me pa chan na akwala na oyale na me say o me fa akwala no enkwa yale full school na me so me ba no e be nya da akra ba na etuma obetimi atonto kuti edu sika unya sika akra obetimi akọ hospital na akọ jedu amma no Edinio esa mi hu de mi musa biem o eya kwa me mi hu de mi mbusa biem mi hu de mi mbusa enti wa ba besia wa na wodo me say se obi to na se ho fo no be fa me ho de wa na wodo me don fo no ma bu nua no na ma bobo so kasa den kasa me o don fofo mi tinantino o kasa na kuse na me continue na twetwe me na twetwe me na me don fofo o mo amutie mbia sunkwa be bia mo amutie mbia se mo amusa afeso me na me don me fofo bu nua eye mbibia tinua na o de tete nkwada no kakran me pa cha one be ma ne wo sei ya mfase ke panta mu ankensia na ntafo no wi nti akanu akan kwada ni no me ba cha akan nan yale ni kan akan nan yare ni ka ho nan enti nkwara na hwemu nyina no enam se na be ma na konya oba foforo nti wa view on fie ba kokora wona ti wono on fie ba kokora ye bedidi obedenya afiko me yale ya me ko kede no kran me so we nin kanche no face kamanu tete series no de tumma mbisa to papa ma no si tete series me akura kede ho no yada ye ko hospital na de me share machine me sikasa nti ye ba ya no no afre me sister line no me kra man friend da my friend na me na kasa na me sempa jo si na free hospital bu de repeto bi de krebi nti odo nya kakra 50 cedi afati ada to aduane de me sanse ne na odi tu mu dia awade
ewa awade ade ewa na de awade ewa pa tisesi a wunhume be hu so woto na me hu anim siresiti wo kasa na me de ana metati o take pa wo ti ma to radio ba mi ensa ne nyina asai ane de otena mo kasa na me de be hu mu me hu anim dua meto radio ni bi ache wate enti sese ya de wasan be hye akura na se ho yale ni nti ho na masa be hye ho afie na ande bakoto oya na otunu na hu nyino da hye nu ni tin no da hye nu ma video ase me be ya kire mo ewo me ba no munyi video ni bi nkire me munyi video ni bi nkire picture na ho no picture me ba no sese na dwimu nso kana na dwimu asenya na dwimu ko ntimi ntuni tini envention no ntuni na samo wo no na ye kasa no wonte e no start ka na ya ma na duro no mo wie na otimi ka na nti kada nkede no ko ho a ko mbahwe na ma na dwimu ede ati bra wo sana mo de ne kwa yar sabia no mo ka se eye na dwimu na wonya hawa na o se menyin se no na me yale nti yade ni bi na kata na kasa no kwan nti yento sa do no ma no onu mu wi a na wantimi ankasa yamfa na mra a oji ono ana manfa na anko bio ada wonyem no na won kwa yar sabia na manko bi da wonyem sa akwala no sa tana mo kru from asi ya Dr. Boatin ona na me wona menyin se ada no anko bi da say ho bread eja neska semtin wodi na sabre na be ma ne moa wo se kwa yar sabia okay atie for be ma ne your friend say era pa choni your friend is saying your friend Alex dien amo Alex Amoa enso ewo yenim ha ya asemo a maami yi kan mi hunu de mimbusa maami no bio ewo afidie no so kyerese ensem bi sei no eya emba enipa kra eboto nemum owura no ewa ha miami nua ba Grace Divine Jason ono wo UK ono kra de oye health worker ewo UK ho osena na de maame ne ka no eye autism akra no eye autism ene ye no na no na uswa no ena necessary ono mo ma wo do bo ani bre na wo no na yi Grace ye sa educate me bio autism ne tumi ma akwada ye te sesebe de wabodam to the extent to say what it in three nyina awie me hu so asaba o say my son had that condition na it is common in female and male children na me ba ono na sem no kan yo e was a condition ni bi na ye very common e won kwada mu oba na ba ememu Grace sam brabio na san educate ye say etumi ma nipa yete sesebe bodani ana o say yes any autism yade no enye yadepa say no bi ka say yes say autism no say US ho no mo sane ano kro mo mampanyini na akra na eka sane aba ho pa no say wo ya Ghana ni na wo US na be wo ade opa nya botre menwo ansa be wo Ghana be wo okrum be wo okrum o be wo ama ba da ne autism ho de be wo okrum diska o be wo be jiska na akra be yare ni de be didi wan penchini kwansu sai wa bedru be didi bi be di kontomre ho ewu nya kontomre papa na wuni o hwe be di abemdro di abemdro ansro wianie wa ho kokrom wubenya domo wanya kra wubenya ayi da asase de wunya bi
die yetu osie so yi your friends ene o na friends a atwe awrodo nso se sibre wo benya otwe awrodo na de ayo abenkwan bi sibre nso wo tete abeho ayi aya de wa abeho de no fagu wo ayi so wa bene so no wafra munidi emma sa nioma we no mo ncheche busa kofi ba no kire se ye autism is in good thing na nakrobia autism enya depa kofi ba no ka ano Grace asan ba bio no say the children can present in different ways ebetumi aba e won kwada mu kwan bebre so ani esa de we hu maame nurse ya autism ho education matiefo ntie bi wate say nya depa monyinyima ya moma abibiduro ni nso ntumi mo moma ni ntumi mo de sase mo sa no monsa de sase mo de ya benkwan ne nkwan mo de fra mo banche wo nom ne ade no munidi wo hwe enemre ma ya nkwada nketenkete mo sori a enu na mo toto de hyemase a ada ya yepese de hye yase na yase yehwam na yase checheche enka tete no me maami abraminta so ye ne baba na sabi o wo hwe wo noa banche si ya di wo fufu a wo kojama eho no akotiti jama haba ni nkom no no odi agubanche so na wodi awo fufu ama nkwada ama ya na di na ye die ntia na abraminta ya sa de no nanso sese ma ya no hwe wo monye sade no nti wo mo sori a ye ebe ma ha ye hwam ebe ma ha ye kri no wo mo tete nioma de wura wo ho ebi kura tumi twigu ensere ngimu pane yi bi tube no no de ahye sebe ne bam na hwe wapiagum ade ya obese ne hoche na ho ye hwam no wonim de jama ha ba tumi ye genzifo munim de tumi ye munim tete yansan kofa yemusa ye maame no mo no mo nkyere ye nka tete de no na ya anya said asembeba eno ne nemre mu sa nioma we ene sansensem we bebrebe ya se ye ya ekokoko so yi akofa sa de we ya ede abaye o ye wom ko hwe infections causes ne kra ma be infections mu nyina ne ade ekeka ho nemre mema nso aba ye ntena faako ye tete de ye yirenom saa ye riha oba wafo no nso de otene hwe ntienei ma amaware to de bi a wote wa menka se wanya infection na koti wa treat infection voluntarily ma wafo mun treat infection voluntarily mun to hepa plasma plasma ibi na mun voluntarily mun fa increase mo ho na nemre mema ba de yentra fa ko twa ekwe wo de kwe twa no akoti aba no de aba be yo enti sa wonyem na wango kwa ayaresa bia ma wono mu ahunu se nyima a wonyimu infection we yaba we yi tete onom ne ade a wo be hwe no akọwa akọda no akọwo yafo mami na samno ya na le samoa ewa ha momfa akwada no emfonyini ne ntoso nkyereme na ne papa nhwe ne ba no na memusa ne ho asem so no ankasa kura wo hu ne ba no edisai bra Facebook ne so bra YouTube ne so esi akwada na wanya asem no ama maami de ho asem aba yanim ha na sese yadane asem ma ya twe alesamo ade na ba ha no ni mfonyine da ja kwa me kotna na kyerɛkyerɛ me na me na matie phone so sane etie oba Facebook ne so na YouTube ne so akwada no eda so na sebe sa ha ugwe ebinto da edinio me kase wiase nipa oben wonyare da onte yade ase unhunu yade ya se wa yare da de wo ben wo bi te se wo kunu te se wo yere te se wo babi te se wo maami bi te se wo papa bi ayare da hono obete yare ase akwara ba ye ya wote hwi I pity her
misuma saa akwadaa we kyerɛ sɛ ɔno ankasa no saa bere yi a yɛka sɛ wawo ntaa ne maame ani nyɛ ɔno ana de ne maame nam ne nua kumaa yi nso yare ɔno ana ɛsan hwɛ ne nua yi enti kwan bɛɛ so na saa akwadaa we yi ɔte ɔno wobɛtumi abɔ ne bra so wahu sɛ ne wiase teɛ ɛno no ɛyɛ akwa me kyerɛkyerɛ na mehu sɛ ne akora nteɛ ɔba Facebook ne so anaa YouTube ne so a bɛhu saa akwadaa yɛ a mɛkɛ ɛna mame nase na ɔmo a mo tie radio no sɛ wotie a akora no wɔyɛ tuntum na ne ti no ɔma yi ne sweat saa wɔte hɔ ɛna atade na wahyɛ no yɛ abuburo nkosua na atadeɛ bigu skirt na wahyɛ no so ɛyɛ pink ɛna wɔde ne nsa baako ahyɛ na sum sɛ de maame ka sɛ no kra mpampa wohwɛ ne tiri no ho a sweat na wayi na so ɛba na so ho no watutu hɔ na ma wohwɛ hu sɛ ɛhɔ na ayɛ sɛ wayi utina braid afa hɔ no saa na ɛhɔ na ayɛ ɛna wɔde ne nsa bonkum no ɛde ahyɛ na sum ɛna wɔte hɔ kidua bi ase ɛna adeɛ bi sɛ bucket o yɛ bi so esi na kyisa saa pɛpɛpɛ na akora no wɔte maame aha yɛ ampedwa no ampedwa hɔ nie tuba no sɛne ya kan saa na ɔte na ɔte hɔ yi me sɛ sɛne papa na ka no saa na ɔte ɛna ɔte wanya mfie sɛ no no 32 years aduasa mmienu aw hwɛ obi a wanya 32 years paa na ti hɔ yi o yare ɛya o nka me bana 18 years kora o yare ɛya o yare ɛya saa nwumu ehwa na ɛbɔ yɛgya yare ɛyo ebo yare ɛyo ewiase mu yadeɛ na di owuo ba o hwehwɛ nipa korɔma me yare ɛyo hwɛ akora 30 obi benya wa ne free yadeɛ hwɛ akora yi a wɔte 32 years na nka 32 years ɛne wɔte we by this time sɛ nka wawo anka nkyɛn no 32 years by this time sɛ nka wanya bi awe o ɛnso wɔte we yɛ mu sa sɛ wanya bi awe da wɔn na bɛfrɛ wanya bi nwe da enti we wɔnwe bi da wɔne nkwa na nyinaa wɔ wiase o na wɔde akɔwuom wɔn less sɛ adom wɔ wiem sakyera bɛma ne wɔ ha adɔfo ne ade hyɛ yɛbɛkɔ ne hɔ ne akɔbusa ndeɛ nti a wayigi no ɔba abɛduru saa mpɛmpɛnsuo yi na aba abɛduru baabi aboa wo ba na sɛbe akwadaa no yɛnhunu baabi a yɛde ne fa na adane asɛm wote sɛ ho yɛ paa me wonim no menem paa kwa bɛɛ so mogyae a na moda so te mogyae ɔne maame wɔ masɛe ɛnan asɛm a wɔka ɛde fa wo ho ɛwɔ wo ba ne ho no maame na kyɛ sɛ ɛgya mmoa ɛte saa deɛ a wode na fam wɔ abrabɔ mu paa o sɛbe bubu gu hɔ n'ani ho hawa a wonya ayɛ nyinaa no ɛfiri wa mamu akyerɛ mu afei ɔne na wo akwadaa no adane sɛbe mesrɛ meka yaafoɔ wagya no abɔ ne so yɛmfa akwadaa ne mpɛ sukuu ne yɛmfa akwadaa ne kɔ a ne nyinaa wo mfii ade nti na wɔyɛ sɛ ɛgya mmoa ne santum da wase am sɛ mo ka no anya ne ka no ne ka ne sɛn de wo m sɛ abram bagye asase ma konta aboa ma mnya asase ay gusu ye ya na mluko hu na mwara no na kwasɛ me no yɛ te wo kama ya wale yedua kokoo na bia fan dua bi ansa na ɔno mpo woba me wala no na kokoo no bia ye yɛte aw bae ɛsɛ mabra ba ko so wo asen manso wo se asase bi wo ho yankwaje na yanya ntoa so meni ni nyina akɔ boa ye ho nyina akɔ kama ya koduru ho no na asase no yedua kokoo na no kyese ammoa yen ɛsɛ yɛ dan no yɛ bibi foforo ɛnam sɛ kokoo na wo ha ni nti maami sisa ne madakoro jame ho nyina grow amo samba ampedua ha sɛ ɔmo kokoo ni nti me ba anyim ntɔkwa sɛ mika mu asama ɛwonwa amen so anya ni nyina na maka meka edin sɛ bebre baba ne nyina mu no afre me ba yare ɔmo mo kɔ secondary school nyina me boa pa ɔmo anetwe Lydia na to sɛ mamoa na ɔnka me Gideon so ho
jo wie na nsen ese Jesus impo omlempo mami mmakwan ma nkwala ni nsim nchen onwa na nam so ma awurigya ba ntokwa mami ono ote wasa no kwasem ni eden na mehwa maba ntokwa yebeti kokoo ya ntokwa sa ese migya kokoo no ma no na mom kwaya ehode an kakrakra nti na nsen mu na makonta ono anu nua ba ma na frem se omwako hu baabia yɛde akwala ne bɛkɔ am so ɛnde asam papa yɛmpo yɛhwehwɛ baabia mene no hey mewɔ ha yɛhwehwɛ baabia yɛnyi school no ɔmo sɛ ɔmo ngye no ɔyɛ sei nsi wɔkɔnyɛ baabi dia ɛnde mamber kakra na mewɔ mmefo bi wɔ hɔ na me nua ntwa na menye sika kakra nkuta because wontum nkasa wo sɔre prɛkopɛ na wakɔ a won nkuta sika na ɔsɛ wate nti me dia adwuma no so ama nkrɔfo ɔmo yɛ ɔmo nwie ɔmo gusu a me peska na aba echa se mena na akọ school mu ho na ye de akwala na akọ ko me hu se ma me nte apo nse se me gyae emma no eja na yegusu nkakakra o mu ye adwuma no nte anka enche be ye busu mu ntem akoi scan ba ne kuta me na che se me de akwala no ko ya pre ko pe mte se o de abadam nte akwala yen se me apoasha me mponhye no ha abaduru he de se munnim ba bi mpo a betumi aboa menyinya de na kwa me amabo hoka menjama no menim se ba bia wakoduru no oyare nti esa me so meboa na asomdwe ba menna machi so ma no se munya abedwafo nya baboa ye na obi otia ye mpo no so nim ba bia ye de akwara no ko na asomdwe baba nyina ye mfa so ne mfa mo me amabo hoka mepe hu sika na ba mama mo ye ho adwuma nti masira mo se nye se mayi mani menyi mani ni mani mano anka ma ye kokofo na anka meja ho obi ntukwa nti masra mu aha na wo ka se o se nani no emfriu na ye ono a die nti na wo ka se ye ono a na se o se adwumadin ntira aha se oboai ni ye nyina ye tena faako ni ye bia anka onye adwumadin sa obaye kora na anka besusu na die na ma ni free wo nchen ba ampedwe se ye ko nse ni adwukoko no ha nti me ba na mabate na me de ko saa ne nyina ye de ye kaka metumi fa ne makwa wo ha ne akoton ne nyina ye nyibi kaka kan ne nam ya je pro ye de akola na akotena so a anka yame ncha de a ebia ye dan ba ko bia ne nyina ye hjem saa o se ho asetana eden nye opaka ne no munye wanja me pilmpo sirba yi kra ye nuam kwa wanyam bi o sani na abai me ba han so a ntokwa na dia na wo ye ntima ne wo kontokwa me yede fom sei otumi holum sa tete matare nyina mu obi anu onyimpo me nso me mpe me ho asa me mpe se bokwa bibia de asem bi baba ntini nya chiru no twa no so so wanye ba bia ye de akola no boko na asomdwe baba e wo school ma me ametum ho ase maboa ne nyina ye de akola na akọ na asomdwe aba na obia atumi adi ne pa na se ageno ho sabra wo kware wa bra na oyerepanyinu nim se wa ware foforo na chi kura na de ne msa ma me no ansana me kwore ha ono wonama onim se bia aware na nya ware me na me ware odem nsa ma me ba ha ntokwa sa ntuna na dwen se wanye kokoo nti wawie but abrabon se monisa maame wo de wani to ajapade ne so se wanya sunkwa kokoo ni nti wawie wo pam be ma na free ho entesa na tese me kra me ka kire se ho na ye ko na asase ne den enimu ayi nti no de onua ne de na wo ye na owu ye na antene de man no sa de o me nko sa kuro no so na yenkodo sa asase ne sante me kodoi wo se na fina ma do ko twa bi ba we se alaye ntimi nya de bi ba ho ene ne nkoto ntimi ne ti asema so nya no akofa oba no efon mo de baby ya beje proto ne de o ma yentena ho obo no akofa oba no onu timi je wo manso okodi akrofo be se 3 days no akoye ho adwuma ka sika ntimi menko se woni me ho nya no na one ta oba no ewo na sata no wo ye de na hu yi wo se me ye de na hu yi se ne ba na ne yire no ne ba penyin no ne me ka chiri ne firi oni me ka chiri ne firi o to nka no kuro o to sa no na me nisa sa no wote o nka no kuro ba na wo sata brebe na hu se no o ye sa masam na wa wo sei me se na djuma no ho aye ho nya sa bre no wa wo sei wo se me hu ye no wa wo sei
mesi na adwuma wo ye aha no I was say sabra hu ye no I was say what would you be busa wato aso no I was say who say onye no I was say me fa se na ma wo sentafo no kan fa se ma wo miensansa na echiremba wo entafo no ka echire no and I still outside ne wo ka echire kra ho se me hu de wo ye no na de ma me na me baaye me ba ha se ho no ye nya aduane ni o ana me ba me wadanse fo kan no kro na oto so oto kan ko no oto na unya aduane na na wo ye da didie na wangu me ko to adwen e wo yi do ayi da mako yi ho no na me gina so ache adana meyam adana menua me de akwa no ansa na me ton a me de bi ato na mato aduane ade sabre na be ma ni mfi ukura na me nya na ete ho wona wa nyina na ete ho na ye ko ho no mo o betra be be firi ba me say me say mami e ma se koko na ye no no do no ho no bro for man no we tam na pan no akotete no wa bo no de kodua na fo o mo na te koko aye pe etimi ko ye me na yie no yo me ko ye me na yie no me say woni ho na wukuru de koko na de bo ache wo man no hu we ba na de pe o hye fo pe na de ne pe na akotete anta me comfort we ye no kore se koko na e wa mpedwa ne ho nti ene ma wo sesa wo ne o ma firi asa me se abrabo no me ti ho no me ko ne o ye nti na no akofom no me se me wadanse fo nti oba na ka tell me say asase no you know koko na se wo ka say na asase ba ko kan ho sa de wonya fosu de no ni yenya ha de no na ha de ne so emie no o se da bi asomje da pa obua o se da bi da onka no kure koko ni etia na obeji sika na ode ko bag no ekola ko do show tape akase o do show bi gwa no me manfa sam bia ma ho ne zande me nkama samo won sam ensama ma me disa ekola ke ne hwe no me meka sa asem no me enye nsem nya ne akan me manfa sam de o ha obe do okay say ye o say akwada ne hwe ne ho no oto ne me enti ye ma ne bosome o ma twa wi o de akwada no o ma twa be na wi wa ya akwada no o ma twa be na wi me so onwe agrek me omutwentu ma twa wi o mo ho si we baby ni o wuni ho wunyai wo so mo twa wi na hwa na ka kire o so mo twa wi nimpa no on friend no so se we twa wi a okay me phone mo friend o twa no sisi eye se ya de enya waresem ene ye ka ana ande ko ne o da so pe wa de yen hwe nka mom ope pa nyamia na be ame pe wa nka me do me fufun ya yi na me nya me ayi mani ya ba ya rama ko na obi bi sa 1000 na me na me hwe nkola no na me jaja padia mo japadia no so japadia eso ayese ede japadia na odi ja ho no afo ne ye ya cha afo no ana se afo no kwa na kwanta na be ja asase no ma no enso se da ho wo ne asase wura beche akwanta so no beche enje wana wote na o ma ya te kwa no aya na 2.5 acres na kwanta na ojibi wo so ojibi na fima gido wi so ma kwanta na obaji koko ni skeni ojibi wa kwanta ojibi kro obajibi efri wo no fri se gido wi school wa ji koko skeni nyina wonya ko ai gido fe skaba migration na kra ni migration scan away sikana bro meba akra ni immigration scan away ejamwa immigration scan away ejamwa bisa no dia ye ne say machili ba no o tamale ho side ho no say immigration officer bi say o de no bako nti obagia 3000 bidon de 15005 le free ba na me so 1005 me brand wo hosisi na gidon so ho ibutumi afre wo nyina nti ya de me bi de be huska o siska abedi ho ye 120 million siska na so mo mi se gidon na wana de bai o mi sa no gidon de 20 million bai na wo so 10 million na 30 million wo sa fe kacha kwara say o fa 10 million ya de esa de akwara be discount free na ndia ya me ba anya sa siska de be o ka say yibi mama me ya say obi an sa tana mama ya wo school wani ama no on kan no kura wa no de pa oba de achiame sesei de ba bi aduro no papa wo ho papa tiase papa wa hoden na mum de aduro no maame na eni ahoden sebe ya wo de behwe akwada ba bi akwada ya duri
waba bedane adeso a hwe unim sa abrabo ya ye ebo ye ho obi wo ho no mo a ye bo ewu mpaye ne mane se owu ye krank ye pe se ye ya ye ka se yo ye bo wu mpaye de manipa bi nom sombe na ya ye kofro mo mbe bo mpaye no mo de agya ne kwan no no so wo ho eno so wo ye to de bia ye bo wu mpaye se ne nipa we ya ye de se wo wu mpa anke Awurade Nyankopɔn soe no na mane nkɔ home ye wo mpaye saa ye bo de manipa bi because to de bia nipa bi ba be ya de so a endi se si e kasa akora we ya otiwe wabedane ade so a o wabedane ade so a o de ma ye nhwe sese saa akoda yi se ya ye kasa nyame mfa saa mo se nyame afre na wo ye ne ayakomam ne ya dwum papa nka na ni nye maami nka na ni nye ni nua ikura nko mpe se nyame afre saa akora we ya sa wate ase enti se emwa bi wo ho na ye de beboa na ma akwada yi wotumi afantitie mu aba sabe mesremeka nipa tibie mu a ye moa ne nipa hia moa oba de achia me bebam eja kwa me nso wa ha enu ama na nkasa enti ene nso obebam pompono ho fa pompono ho hey akra ewi ase yade ya nse akwada wa yare firi ni nkwara abremu maami si wanya mfie aduasa mienu ekire se akwada ya yare mfie aduasa mienu maami nka ho hweda den ena aduasa mienu afi ne nani abre se papa ne mrem efiri se sisi ono nsusu a okoba no ono nsusu a osuso numu no ono nso yare dise hwan kura ne ni somufo senka akwada na edin anka obeso o maame pomam nanka ode na nanje akwada yi nsusu asan abe tosom areho egise nyame bam nia ha adwen pa eya adisua ne sese ye wo nkwada bi si ye ma ye ni nko mo because sabre no a omo wo no na omo ma na dura na oye nananana no senka omo toko so a enka anye yie kura no a enka enko wie sane a etie ofin so kura se roman for wo school bi wo saa ya wo mo nkwada bi a wo ma ye saa no omo ma omo sue adwuma ya kura se bi wo special school omo sue omo kyerɛkyerɛ wo mo adwuma ne ayi ma omo timi de wo mo nsa ye biribi Ose nanse kura akura bi obi ko nyem no ho ase ho asem ba ajata ba so obeka ya ai enti ya na enye kura no a etime sesa ne ma kakra ma wotimi ye biribi a emeye tosom but e ba sa no omo fa ne sa no omo jai ne sa ene na akodu se ye akofa sa wa ha we abre ye yo because esi ya ye kese ya abayo a wanya mfie aduasam ye nu sabi we kura minim so ono ampo timi dwale mpo ni o sabi oye oba yi nko a de bosome so a emfa ho so oya de obebu ni sa hwan na be siesie no ho maami nsu na sabre yi nani e ko ofui ten ja egise Nyankopon bam enti sa niema bi wo ho na se hya ase a yemfa nya adisua se ma ye ntena ho se akwada na didem nti ye gyae ne saa wo gyae ne saa awieye no sei ne beye enti sa akwada ne sebe si oye mum sebe so oye bafan sebe eden bi a wadie bia no enne bibi wo ho a wo de akwada no ye a ebetumi ayeye ya eme ha adwen sei yemfanya adisua se ye hia saa bibi sei wo ne nkwada abremu a yemmoa sebe ye a obetumi aye bibi na nko wie se ne ene akwa wie Oma wari se mne de sabre agu awie asem bia enu akwa firi ho no ma de besiesie awie se na oba na ni eden se na be ma no so enso wie mu na koye eden wo kan hwe anye ye ndeze se be ma no so wage atomu se nyame boa ye ma no bosome ode akwada no be ko school na ma ami nso wa ye hwehwemu atu anamon ama o maka se o mo be gye no nko ade a yen pene so ma papa yi na yen hwe se eduru a
odi sika ne beba ama ye dia akoma odi sika ne beba me ye dia akwada no akọ school na wakọ na mpo wo de senya adesua na ogozua bebo bra akora mpo no a se ne hawa free ne so se bi ebi ombedware no ne nkrofo ho ene omu de omu nim kwan ye fa so ne saa nkrofo we tena omu ne omu betena kama se ne na hawo no afiri ne so ekọ ama asomdua aba se be ya abayo a wono nso bo ne bra yi wono nso so ebetimi ato aso abo ne bra saa nkrofo we omu ho ahudwan papa nyasem ketwa nyasem ketwa so wan hwe yie oho bo a wo be bro wo no basabasa no enso nya na dwen o enye ho no so wo kasa akola we meka ne nua no pa asem atete a wode ne namu a bo no be ka we afie we so na ebitimi oja ne na no ono etete enema bebre no omutimi ye o kasa wotete enwi hye na nemu wo be ko mu na enya nwi nko a o enema ahodo bebre ho a wo ma so ano de ko nanum na ke ye de ne hye dan atopo no ma ye dai opia bonten a enema a obeye no enye papa enti sabresi ye de ne ko ho na asomdwe be ba de a eya disua esanso ya de kire wotifie na wutie no man ka se ante kone ne yewura yi na omasema bo na ye hwa de bi maami si onyem no wanko antinental da wanko bi da o wono ye ne de enye o wono so a wa wonya biduro wa wo nkwa yare sabia de wo yemu no nyankopon kwa ne sabi wama a doctor for nimdia mo di humi sa de no wa de ne da wo yemu no unim ho hwe unim ho maache nyame na de na mawo wanko bi da wo nse ka okọ bi anasa wo ya bibiduro bi a e bi anka sa de we ama ena omusa buo mani gu no ma bi so na he akura no sha ase se wo ye sa de no a won ko pe bebi kakra de ma na wo ye ma no se dua hu udua mfarawase e wo fie na achi a ni fifiri emu no wo pese wo tene na ekuma bi na wo tene na wie na wo mani mfarawase ni nyinia na e pobamu a na ne tene de edin enti o musha akola na sha ase na mu bibi sa no o buo mani gu so na wo anya hwe 32 years ni afi na mo de ko ko gina class 1 o ma me nka sayim sa na o kan yo wo se o ko pa admission amano no o mo se mo de start class 1 32 years nti fiu afi na akola we ko start class 1 da ben ne china nso ko so anu ntema e bia nka say mpo na be ko kan ko duru sei won ba bia say asem na ko duru no na papa isi wo beboa na ye di hwe kan wo de akola no ko wi a abaya we won pa bibi mfo mpata ne kra ni nua 2 in 1 na wo ye no 2 in 1 e na wo ye no wo hwe ne maame san hwe ni nua tinya ye stress nya meboa na akola nya admission na ko school a pa bibi na ga ye mfo mpata ne kra wo hu atantane bi e wo wi ase nyine bi wo hu ya de wo wi ase nyine bi na say man opportunity won wo ka se be fa yo to no opportunity ya man opportunity se o me bi ensem mu nkire ya ahwe na ye mpon he maami hwe se de o na hwe de o no so yare a wo fie no o mo se mo ba no mutu ni punu because se won nye o de anti sabaya ni o ye bibia e bia abonti ni bi ka se we kura de mu nya na o kire ne ho bai we ye ni nua no nti de o be ye bia wote ho de o be ye bia wote ho anamo bi wo ha ya ye ntu ni ntem na nkofo bibi foforo afa mre se ha kura yi de ya o start yi se nkomo sha ase ntem anana e bia nkomo ti so ano ene 32 hwe ba bia abaya yadu na papa no waka asema ma na to makoma so wo se one de won pene to pene no bia wono akọ pesika ba na de akora na ko school en na me pene wan fa man so dia wono etuo na de ne beba se wan fa ma na fidie so no abegina se me kama se mama se ma ye de amala microphone tinyaka we zi na me fa nchana en fa nyese de o ye ni abre pa na edi sa adwuma we wa no ya ni bre sempa na ye kan ne no en fa nyese de yakura wa be se boyi se eduru ho na se wa mejo wa ntu ho na mo a papa watiti hwe oyiri won situation wo wom sisi ye e obre ni adwumaden wa wo ka bi obre ni adwumaden o e na nkura yi go de hwe kakra sa be sa bri nti ze nei wo be boa ama ya hwe we a mesra wo se fa wo se ye oyo mesra wo pa se fa wo se fa ye oyo na se duru ho na ye be fro na obe ye na antesi dia awi a ba wo hu mi ye hu abedwafo yi kura nti mesra wo se de waka no eduru ho a ye ne sa pepepe mai o yiri o mo bo
omobo pa menka the last time kwa we iska say Jennifer kohwe nkura no ze nya me yire no bio na nkura no so na 32 years kura senkanya asem bi na aya asem enka na asem nya na asem bio enti odi emusi ho say sesi e ka say ne ba we wa frɛ na ka kyerɛ say jitaku ana asem kwa kura da onye bi o maniska kasa gwa de no o maniska ofrɛ wa to de bi atumi man be say osre kai to de bi atumi man be say de twato kwa o ma ba aha to bonya de twato to de bi atumi man onzo se ye nya ntro kra pese no obetumi nanso ebia abroso a ne 20 bi 50 why ya de pa ne 100 50 nti da was na de ma tumpa na so kokwa na get 20 kibe 2 years na bi mai wan nti e ba sere so wa ba ha yi ate ko ne oda so pe wa dia kana me de yensiesie enu ti sanya me ba yare ni ta ka hakura ka minsia o maka se bia woni na ja ntina eya wo ya ntina ade ne ba la ya ni tin so ka ma ba ante ko ne oda so pe wa dia kana ye hwe na se ye yibi a ye nkɔ hwe na na tu de me se obre na de papa na ka no eduru wa fo sie enye oyo me da se atiefo eja kwa me enso ena moate ne nka no na awie Jerinas hebalfo ene de Jerinas hebal mixture enso aba onuada sani a wutie mie Jerinas fo kumase ya brema UGC baabi a DVL ne wono na Jerinas hebal mixture wono de aba no eye aduro mu aduro sesei no ensu etata me aye edoso baako sebe Ghana ha ekwan mu poto tumitu mensu okura atamu bridi ntontom enti ntontom de ye ne wono mo anete yedwam ahunidie wo fom nti omberiye ye kaasimu ye kwafuom kura ntontom wiye baabi a wonam bia menka se me de me de mo de me da net mu na de nde oboa wo bepie ntontom bewew wo to private car man ntontom betumi awuram wo bewew enti ye ma Jerinas eba Mr. Sompa ho baabi a ye ton ye duru bia awuram na kope Jerinas heba mixture na nonom na wononom a etridi yade no away woni padua no ebegina brane na etumi aye dwuma bi ese fata wo ebetumi apesika de abrew Jerinas heba mixture eduru na eduru eya apebi nonom ebeboa wo ene ye wo Jerinas vico mixture mesrew sisie die sisie eye sisie o sisie ye sisie eye sisie o sisie wati ase na no a weekend na me ko ye adwuma bi na me wie ya akora me sisie me ya ye Amerika bi am tu ye pa na atiefo be ma de adwunu sisi ho na wiase ani die nyina be ma obenya nyina na egyina osisi eti wonhwe wa masisie ne ho ahia pa asemasi wo sa 2 minutes ya yibi na be ya yi no ho enu ni wiase nyina wani gi a obenya o enti Jerinas vico mixture na ma osisi no emu no enye den fama na aboawo ama bibia anso esisi na kwaso e de amawo Jerinas vico mixture we wo ba korena keba Gilga heba Freddy Mens Misty heba Danny heba eni apidankia ho nyina ebi wo ho ubenya bi ba bi eto no bi Jerinas no ubenya bi wo mo noma eye 0241 81 4677 0241 81 4677 ena mayeb heba shop we wa abu station omo na distribute Jerinas nuyi wo pe bia mo no de abrewa omo nso noma eye 0538 484411 empo so ba utaki fia ha front desk ho na o kase wo pe Jerinas nuyi bi ato a ubenya bi na wunya bi na so no no nso a ebeboa wo ena ya Bolivia Enterprise nso ewo Kumasi Krodua mu na sofo line alignment en wonmo ne multi home no ene di animhwe
say ye ka say onom na di future life nuane a ahode nu ahyemu ma tonchom na wode san yade no onom na di aba ye word vitamins ni minerals 23 ene wo future life aduane mu ye wo amino acids 19 ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma wo enti se wo tie mi abekere wo yade mu na ye ma wo aduane aduro bi na di se be ya yade ni ntumi ntena so wate ye number no eye 0246010150 ena 0242878090 ena wiei awodadie mu nchia enkoma akwada ketewa yi wanya mfinhia nan ne udide akua abrafi princess you are 4 years today ena ye wawodai wo maame ene wadie nyina mama v ene wo maame ankasa omo kire se onomo sire nyankopon ni nhira nyankopon na hoden ene ni nyinkire se akua abrafi enkan happy birthday to you nyankopon nhira na onto won kwanem god bless you opanyini sane wabekan sebe abeto ansa na obi beto abedo udi nka agibi ansa kura na ebia ahyede to ase ye kan ye bedi nkomose ewa kire hode nanso wo waba abehye ewa afidie yi so ma wuju enye wuju na emmoa na wankasa oba no emmoa akwada no na weine nso enya ahomeje kakra wate ante kone papa yi se wasem a ode ba beto yanim eto nanim no ono nso wate okupiskan de aba ne de akwada na ku school no wate nem damosi yenso ya dase entimum yenhia kire ho awiai mianka saminua medehie ede made nyina nra oba de yedi nkomo bi na ya abusuasem na ya nsamansem enne manite ahomache no mienu abapa ho sima aduanan mienu asem yensa na me pie free me bedroom ebegina me hall ede me nsa gu me bo na me hwa abonten ase bibi hye me so say pie free hall na san begina abonten ho na otwedi ampomfra ma papa no ebi mfa ho timbegina avalandam na mde me nsa gu me bo ena me hwa abonten na mfrema ho ne nam me ho ene dayem abusuasem a makam menka sa abusuasem no bida enra ye di abusuasem bi ho nkomo wa afidie yi so maame no koko ni wo enche abusua ne wo yoso krapa ha ene omo ba ye nim be kire se omo papa ena aye ni koko ofuo omo maame na na etie stroke yade be bo maame no e ma aye de maame no ba kumase e ma wono papa na wo ba ha de kura akoti koko ne kakra no omma oko suku nti oma ni nua ba akwa ye frɛ na dutum so onkotena koko ne ho okotena koko ne ho no na wo mo nso pese omo ye omo abusua fie wa adwo so krapa enti krache ne tia na sika no odi omfa ma enti de wono mbehwo ne se ene papa ne nya nadwe no ontwa bi emfa ma one ne yere na emum de watwa to nkyɛn ne de fa ho sika bra ne emfa nye krapa abusua fie no ampani ampa ekoso krachi na ba bewu obewu ya ne yire sa ba bia yetwa ma ano no na afuo ne kura na ye mfofo ya awuo koko wom na awuo ene ono ana ni kunu ye ena na se no be ka kire ne se adwoa ya afuo no na wo ye wi a metwa bia ma wo oba no eduru bra papa ni twa no wa mo oba ni din se mi twa nam de ama wo nanso ne ba ni din na according to maame no obo ya oditwa ma no watena ho ama ni kunu ni nso abewu ni kunu ni wu ya na busua ne se afuo no papa na mfa nche be ma no enti omye nchem di onu ekura no ne so ye nchem ne bi meka ema maakoma konso ni kunu ne ka ho ne ni pensia na ewom no enya ne kese na wono ye ntwa bi mfa ma no se be ye ode be hwe nkura maame ne se oni abusua no ni adeche obo enra mihunu adutwum enra mihunu obo asama do ye omai enra obo
da ya sumu asemada asemenai na ya bodwa danta abusua suo se wokɔ kodi so o ɛyɛ abusua sɛ ne ɛyɛ bɔde wɔ asase so do ɔbɔ mehu mani so o na metim wotumi hu sɛ nananom mpanyimfoɔ na atena se metim bi ɛne yɛka asɛm yɛka yo emu asɛm deɛ mentumi nka no wɔ afidie so ɛnora yɛkɔ afitiam no deɛ ne ɛkɔɔ so wɔ hɔ birifia tiefoɔ na tiefoɔ nte aseɛ ayo next time me kosa ya afa camera bre me wate bra me daye ni mu no amfa phone wango dabi ase ne phone da wo nchen ha me da me mfa phone to me nchen ande me mpekra me mpe se me da phone e na me nchen me da ade ye sika me mfa bi to me nchen o da phone sika enta ma ne me dia me policy no me nim dia wo wote o ko wo be hu se wo ko obehu any next time kwa ya crab and o ma fra mi o next time I be ka busu asem bia ya no ohunu se bia mekọ enti wo so be ready edio aba well me ehu yo abusia ebra ye kọ ye na ekosia fitiemu no de ye kosia fitiemu a ya na ye bota ya nkasa ye de ba fidie su dia eya adesua eya adekere senia ye kano no ba ye kosie fitiemu a ya na ye bota ye pa ne se ye sua de awie ya kire ye ho ade awie afei de na ewo se ye de ye bota ye pa ne se asomdwe ebeba na eja enya eba na eba nso so enya eba because ya na krobia sante kotoko ese yidi enade ewa santimam ti ya na dodo na susu se ya na be mama ho hia ofie entesa be mama ho hia ofie pa eno ene ye ka no mama eno ho hia se ahini eto kura na se wo bedi hene no a wo ya de hye no je se wo kọ papa fie e kwa gitumi efiri wo papa efie na wo de aba bedi hene no se wo kọ ware a je se wo kọ pe obi efiri eja fie so wo mu nyina mpanifo ni nyina wuwu kura no a de wanya mfie du kura no wo no ye bema wo ye eja eje se wo kọ fa no ebeta wachi se wo ye oba se wo ye bema ne sa ni nti no eja fie ememama ehuhia ewo efie ntina ye koshia de ne ye hwese asomdwie ebeba ama se enkwada ni bi mpo ye biribi a o mbetumi ato o nsa afre papa no abusua no mabeta wo machi enti ye ne se ye hwe senia ensem ne kono ne nkekan ne pa dia na we di anyame anim die kunani ne ka no enim saa efiri senia wokeka ne nsem no ene se ye hwehwemu no ana ntisa omukoto kokoo no na emom omukotetemu ene ade ena de omutwama no so se de na omuka no omutwama ne se oni di so kopem se obefiri mu anase onfa hwe ne mafi se wona te ho didi aka ne de omugie a omu de hwe abusua no ejapade enti a abusua ne ka no nukure wo mu chen nia kunani no ka no enti ye ne se saa ne te de a abusua no empene na maame ne de no wo mu enchem ama abusua no kra susu se saa ne te de a wo mu bechemu miensa nanka maame no tu baako na wo mu soso aka baako ama ye kra yesu susu se saa ne te de a ene nka wo mu nche ne de ni mu mienu efiri se abusua ne se kokoo ni nyina no wo ka bomu a ye dabre 20 acres ena se si ya no 13 9 plus 3 you say 22 acres ena se si ya no de omutwama de na wote ho no de no nko ana koye 13 ena emma no nyina enso no nso de no akoye 9 endi se wo mkoche wenu mu a na wo manya bia beka wenu ho nanka emma no nyina ache kunani ne se ono de one abusua no ni ade che enne ochena nso eka ho adan na no mu ni ade che o se be ma na o kọ no o firi mu no waja ne mama akoma ensia enu nti wonu omu ni ade che bia onu omu nche enne enni omu enche ochena akra nti akoba ne saa no na ewo se ye sori so
na afei ya hwehwe kwan foforo a ya de befa so a emra no beto ba bia eda enti akora no asem no de antimi antwa afrise kunani ni se so okase wono mo beche ne nne ochena na oboa adan a papa no a wafiri mu na gya ne mansia enu nti woni abusua no enche enti ni pensia na aka no enkofa asase no 9 acres no na ono momu no emfa 13 acres no diakra sei ene kosi ye okay opani kwakwa je so ochia wo mejene so o so te se no a wo kan asem ni bi wo jo so mejene so ewra akwaba ja odofo de okoba ni o nya atimusem maame na osan ko yare onyemu no yese oba de wonya fefa 1 month ko na start ko hospital one ko hospital da obo ho sao osem de me maame ko hospital menko hospital na men red be ma na obanu numuntin osem menko hospital onko hospital so what your story ya fetu hofo etuma oho bebrede ba wankasa wo mu no oba ne so onyima ko hospital na hospital doctors ne feel omun check omun ma onro bia ebe ma wa wanya hode na kra no so anya hode na wuti fie no anyima be 1 month akopem 9 months nya onko hospital da sina nurse fo mu chino sina akoko wa na se bibi to chima wa abofa no na etwe wada pa fine ni etwe wada pa esa so wonyim na wo so onko hospital wanko ena mo hawe aba wuso a yesa wodi ehun chire ba ba chire wo onyima no ko hospital nesebe ya re ebi kan anase bin kan ba yaso autism onyima ko hospital ena druna omde man no na ko se eni kwansan ko di be ma na chire kunachi na ko toko so ade ma abofran sebe ya onya de ma abofran na o ka se ma akra na o se na no na ka ye de na no ebeti kananum ne bebiye na nkotumi akasa na emom no odi ne kunachi odo de esa na tia odo manipa ye eniema bebre to di odo chi na otie ne kunu nso ase na ja o ma akra yi se waba bedu se ne wadwe enso ne nyane enkechi so won ne ko hospital sana se school na bibia be ye din bibia ebe ye din se kakra meka ne se onyema no akọ doctor akọ hospital se bia amane bi sei enso mediana kwemblens betumi afra me blends ana akọ mu bia no majiso me so like share comment and so for mam na menya hodi for more videos FM Macau.